Mpanin sɛ abɔfra bɔboa, ɔmmɔ akyekyedeɛ. Mpanin sɛ ɛka akyekyedeɛ ne nwa nko a nkatuo nto wɔ kwaeɛ mu. Aboa akyekyedeɛ sɛ yɛredi afa ne afa a, nka ɔno na ɛfa abɔfoɔ kane. Mpanin sɛ ɔsoro adeɛfoɔ a akyekyedeɛ ntɔ bi. Mpanin sɛ dua a ɛnya bɛwɔ w'ani no, yɛnsensene ano, yɛtu n'aseɛ. Mpanin sɛ ahoma yɛ tenten sen dua a ɛsi ne ti ase. Mpanin sɛ dua a egya da mu no, ɛho nhoma nsere. Sɛ odupɔn ɛtutu a, ɛho nhoma twetwe. Mpanin sɛ ɛka deɛ ɔnni ntoma a nka daa yɛakura safo. Mpanin sɛ adoafoɔ ama ntɛm no na ɛfiri mmɔkɔ abɔ. Akokɔ fufuo kyɛre fie a ɔhoa. Akokɔ nni abankwa, mmirika mu anyɛ den a ɔdi so dwa. Aboa akokɔ sɛ ɔnya nantuo te sɛ nantwie a nka ɔbɛdwiri mmepɔ.